Ahwefo mama kwaba de ba emergency Ghana TVS so yasanso edi nhyiemu e wa hebiom didi se bebi bia bia ekoso ye eje ama ebusia Ernesto ya mensaka wo fidie mu ha se no ye mami bi de na sem abeda MFK e wo Lawson TV na sem odi ba ene se ni ku ayera eni ntini ye mmoa no na eja ohu bebi a ne ku ne kira kwan ewo nti bu se ensem ani enko ne nko tie mu nsem emra na so hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment nso ewo comment section ase kame ho ne ko hwe video no me pacho me mo ache mo akwaba Yeah. me pacho ya na wakese kakra ma me pacho wudin de say A friend Matasha Ofosu Echampon. e pacho se friend say Matasha Ofosu Echampon. o ma me no papa omo ye yehuafo ana roman ana de ehia bravo ni no so No more Pentecost for. ayo Matasha mame eti efie din e different we say Nana Kobi. Nana Fia Kobi. eh o me pen naka nana na nka be be modin wi bacha wada roma anopai ekwan so Anope de boko. Eso enye boko sa. Me kunu na ira. eh osu kuna ira E pa try. ade ma me ware akwada na There be pen mu onye chemi. wa ira Pa try. Wanya adwemu ha kakra. mo afi na ye keka afi kire ye mu yie Enti eya na ebi wo ha o se okoda me ba baako ho edem ebi so anu aba mo saa na ebi wo ha edu anwumra oye na mpacho eye fikro na me mu ba try okay enti ye die ebe one no na cheso akoda me ba baako ho ono na ya no ni tifia no pa na awie nyina okay e chese me cost na maba eti oya no so ka chen se oba me ho eno obeja an kwa ma no bewura dem no no korura ne dem into korura ne dem no o no sa baaye eno so ma ne nkobiem no odai to ono so afemada otenani be wana ohun no eno so oba me honom abehwese wabeda ho a oba ewe hu wa hwehwe toilet ne baabia ha kitchen baabia ye hu no eno oyese no kobie punu ne bia no wakon onnem fie ho a obie ho punu na eso a woni ho okobie gate ne so a okobie gate ne cheso okoye ne ya bie gate ne so abontin gate no so ato ho enti ho no obenya na eme so obenya na eme no na yesi mu se ye kohwe ne be 140 ho ahimache 140 enti ya nante saa ne yese ono so na dwene ne yesa anti onim baabi aka asori okay aha ne yese ne yakwa asori wa kohwe no yakwa ya ye hu no ye koso ne yehia volunteers for ena omubsa se na na dwene ye kan ne nyina nom se saa dia ye nkofie na ade asa no mo so ba ku ne no no mo fa entam won hwehwe ye ya up to this time ye hu no tie konya nhyerene asebo kanche kwa na da ma information for no mo so announce up to this time ye hu no ya e postals nyina atatable eso ye hu no me pacho ansa na mebisa bra ofrifie ne dododo edim ye ni kan enchereche sede ne bobre sitie na ebi kra ye kase na oti baabi a ansa na wi a ne din de sei e na cherechere no wura otenten we titi a we kokko we sei pacho ne din di James Ofosu Boache okay oye ni pa bi a ojeje kakra aha na ni trima fudwen onwa bebre oye ho ne ho pacho tuntuma na kokko oye ojeje kakra enti saa tam na anadwo no na wodi wuni oba no ehwo no mo ahyemfiri no na atare be na na ehye no fi se de odi pie wugidi se no megidi se no na be hye no jeans blue and was so off white ya ye check red and blue ewum eno na anadwo no na ehye no na hye chale red okay afi yemra ye papa so wo yar ofrifie na din na sen if you there by any 2 weeks na no fie de ye twam ene na wotwe mienu patwan tini de na wotwe miensa mu ne yewrei
I said, I. Nti fia da edi ani mu iba na kyese na wotwe miensa mu. Patron. Nti na wotwe mienu. Pap, ma me na dwene mu hawo ya de no hyase esen. Ache. Ko 2 years. Mo atu ho anamon. Me patron, ye ne ko konfo no che. Mantibia, ye ne ko konfo. Ya mpacho, omo kan ne sese, omo kan ne se ya de, omo ho ade kro. Aye so so no, ana mo kwa no asa mo kwa no ma ba mo misa ho hwe. Omo ya omo se dementia. Na dementia ne ye ade a eba so a enkokora edro ne so anu kakra. Nti apa na oye adwuma bayi, asa na ya riba. Adwuma o concert stone quarry. Lawson FM. Na eba se ye mo akina fa ho no sa abro no so ho ba bi nso ahwe. Ye me frɛ mine back. That time na Easter nti no mo call holidays. And also free security or adwuma mu. Man hwehwɛ ho no so ma ho. And na me so no ase se ni refi bibia me ma ni bi ni ha. Omu ba onhu omu bi. Onhu onim ne din onhu omu ena se so aso onim ba bia te se asori a ye de ne ko Sundays kwa na ase onim ho. Hey, eti bosume bia na mo de na kwa kwaje aduro konfa no che. We nka 25th kra. Last month omu ma ekọ memory clinic. Ena month we so nke sabe ko memory clinic 25th. Ma me yenka no kre. Waka se wo adwunu mu hawo abusua nyina wo ma wo no ma wo di ho adanse. Mo afia mo ne nete mo ye ne sei. Na ni ka. Mo ye ne kai. Pacho debi. Me baba ko e wa ha no. Ti time bia one ne wo fie. Na me costo e ja ma nkwa enyi. No ma ntu obuada. Ti me baba ko ne hwe no onya ne hwe ye ne di agro. Ye bia me background busa ne say. Na Mr. Boachi wudi de o say me di benku ni achechede. Ne bi kura yasre. E bi so ha me bana me busa na o say me ne di me so ora. O papa so oni di yo. Ora say da na me ma udi morning stew ne na afere wakai ti sa enti wo costo na ya sen se wo coordinator wo ba enko e na wo store na ewo mu a wafre wadidi wo home wo yese wonom na dure no nso eno nso wo ho e ya wo ye eno nso bi ka ho me patron ai wotimi ne di nkomo wo fon so se bia wo costo no e dan se ne call memory clinic no me say 1 and I'm saying na me yini e maybe wo store amobi into oya no se wo ko ena me ba ne frame me da so ko na so me ba sisia me ba o si yo mate no atenase boko nti ya de a me ne me ma mi no na che so no ka ho yanko ana ase woni ye ya woni ye di yo kusa na sama 96.3 wone ne kasa no osere no obia hokwo bia ntimumu e wo fie ho me ba cho da bi. Hey. Me ba cho na busuafo animu yire yi ho asem. Me pa cho. Na omunim ne yare no so ho asem. Me pa cho onu aketo ani. Ni nu aketo ani. Pa cho. Papa me pa cho ma chi. Ya ena ohene yire. Me pa cho na mpom ti sei. Ba cho nyankopon do me ho ye pa. Me pa cho ejafosu. Ne yare efri se hyase abusua munim. Ya mokọ ho esra mo ne di nkomo. Ba cho an. Fanze be 2 years na e wokan. Na hyase. E ho a na se okọ adwuma kra na se ase wo ayira. Okọ adwuma kra na ne refi niam a wo ye no adwuma mu. Nti itu ho ana mo me na obey nyina akọe. Kodu point bi se de isi kọ no ye ka se won to aso nya adwuma anwe a e de asembeba. Nti wo ma no e ba leave force e retire force. E ma obey fi se be ya oba no na ebusua betimi ahwe no. Nti no kwase no obey wa ya de wabo apa hospital call ni mawuru nyina ono ane ne mai na de ne ko na kire se yehu ne ba ya preko pe utimi frifie na me kra nwi nua na kire ma me me ko a wosi woni me wa na abem no e ata usu kwansa na wakai nti hinu si ya preko pe utimi frifie a ya hwehwe no a yehu na kire kwan O so di na chimie no na kire ma me ne me nti wo hwa ono ne finhia na be oh 62 years
Oh, ne se ne wonko bi. 62 de ne wo sha. Me pa mo cha ya mo fa papa no photo no ento so maye. Na ye ne yetiefo nyina na ye promo mo me penifo picture yi. Ye ne yetiefo ne yahwefo nyina na eyi di dwuma nti e bia meka se kra na ote obi kra mfikyire na dwene enya maaso se ye hwehwe papa ya ye sere wa wo de we police station bi ye ben wo no fa ne di ka ko ho ma ye na friend Lawson ha friend ha se si ya ye betuka aba be fa no ye nyina ye papa me ba cha papa na wo efri se ne mranti brem kopim se wanyini waware oye keka na oye din onye obi oye basa kra chese odi nyamjuma to no so a obi akra frɛ ne sɔfo ti preko pena ne hu se saade no ahase ase bibia na ne refi ti ehase no mu hase mu tu wana mo de na ko hospital ande no so se de ne yere di kan se ade a yentu ase ase di se odi adru so a kopim se bra wa wo brebe so nyame be frɛ wo TV se no na iguso a fufu anto ata de akosi asin yensua de kakra fam frede ma me ehase ese fi se menyi ne se da kopa woda sɔre na ne refi bibia ehase ese ya na se hye no mo fa ne sei me kra de ye hu ne okɔ adwuma na enwumre oba anu a okɔ asɔre no abefi no abedi enti ye hu bibia o adwuma mofo ne hu bibisa eno mo frɛ me I can't say this time stop watch or bed you ma. I say a do match as a way no. I accountant to intimate. Eh, and ye obun gonta. You on timene. And I'm so miss or no befia na or the or quas I know did ya. An Indian command wadana minim the intino so. Almost an answer be behind. And to me be sano. Almost say be behind. Enti afa de omu oji nipa na se wacheche wodi amankrofo enti last bina me friend you membusa omu se ade entwom ka no se aye twom ka na mse anipa won fa mafie oba adwuma so mbusa omu busa so on ka enti afa de ya na omu se me hia no na mse wo sika ne ma hwan and all better me girl be a or Jim 2,500. Onim no. Of a Juma car fan a brepo. Intimate sister and yes, that brought she by heroes and you want to me a casade. Coming him no. I said, what do you must watch a soon as say who no pokra went to come in and say, watch a by the woman, Jumana, and I hear fan of him no. Before the Congress, and I found a nim noir, what to me a wine pin. I say, Honum now, original my Jumam car, Befa. And also, also, I say, I saw an icon, Wayad or Eddie. Wayad, is really why I trashy. What am I get to your jaddy? Yepisa, no, to meet the girl on my coy. And coca ye from nos me frɛ me krunketo no se onyi sika ti me krunketo na se onyi ya ene ye kwa akɔhwehwɛ mu ne ade na afede obɛfrɛ me krunketo ai se a ye nhia ne baabi ne enyo onde onyi so ya ka ya magi hwɛ no ɛna me ye sesa wo so onyi sika ndi a ene so nya ade a ye bɛgi afede no sa afrɛ kwa no odi sika na e ma ayen ada na yentua wonu mo kan fa banga na etuo mo ko oyi ne barricades ho wa bi eja ho no to yi ana so no de ba no o chiche bi enti ya ekoya no ena sa bre no otu ama na mo be ne fa ho sa bre no ene me started in the call junction metro health no mo so mo hwe ye call no mo so hwe no mo free say ebi a stroke ba wa dwemo nketinketi a hom se de stroke timi ma ne basa no mo ya kwatwa next year so ye ba o mo hwe no se stroke bi ani na yi and after ye change ne se na se stroke de ba e de ani padua ne fa ba bi ba dwodwo no so se de wusi kan de nya de ne ba bi adwodwo no o mo kire se bi a e ba wa dwemo na yen kitenkete wo betimi ama ore fi ne ma ne ade okay ti a kire na ye ne ba konfa no che ti time bi o mbe hie bia e konfa no che ye ne ko enti be na watwe mienu ne edi na mo ye ya hwehwe na ye to anamo ye nam
complex yɛte kokoso nti ɛnam complex ne yɛkɔ nyankyerɛ ne ase yɛde ne picture yi kyerɛkyerɛ na yɛama information for so ananso ne yɛkɔ bokanche ne ade obi wɔ ha obi so wɔ hu no ɔkɔba ɛne ɛyi so yɛahwehwɛ hɔ no ma nyankyerɛ ne ase bokanche esanse ekropon dabane kofodua ba bi ebeduru obi aso yɛyɛ announcement ɛma yɛ so still yɛ hu no sese ye nyina ye sretiefo ne yɛhwefo enti srebie san na obeka no mepa macho etiefo ne ahwefo mesrem a mekunu afrifie be 2 weeks ne yɛhwehwɛ ne bia yɛ hu no ti mesrem sam so monye yadom nam so monhwehwɛ ne bi ma no ɔkɔ ɔhyɛ jeans blue ɛno ɔhyɛ soro mefanse yas koyɛ white na yɛyɛ mu check red and blue mesrema monhwehwɛ ne bi ma baabi a mbehu ne bia mesrem police station yɛ report no so for la police station na baabi bia mo be report bia yɛ bɛte me fa no sɛ so loss ha so na ade no bɛba yɛ ne bɛgye kra yɛ ne bɛgye mama ye nyina ye kwa sorry de nanso ya na ye wo ye nanso bi e wo ye ho daddy onom nsa kakra na onom jot kakra e pa cho da bi onye obi opensa on pekasa e na woni namfo on de na sorry ne ye ntu obi a friend sofo e na ba ya sorry fo nyina atie ho agum entem ho no obi o me oh papa we de o hu anu achia ho o ye papa ebi okra meniska na medu bi ada na de me ho kire mi obi odi be ma nti kokoso Pentecost sorry and Church of Christ okay kokoso Church of Christ yeko awona moko patran papa oni nua se brachere de na so ye den akwanta dem sir ono de obesuja nti woni busiani sir e dey asem na wo ka che yetiefo no omo nso omo tie bie ye nyina ye mfe eni aso ni akiri ni ye hwehwe ye papa bi yo abusuafo a mutie na mo hwe on Lawson TV ene radio yesre mo madaroma ba bia mo behunu minua pani James Ofusubo ache se bi kra sabri woti kwankwa nua bi ase ana se bi a oti danto bi mu a sabri ne niato ne nsem atuato ne se ohun ne wonye bia mesre madaroma mo frɛ Lawson ehuma horo egusa TV su yi ana se yensu ehuma ye dia abre wo mu yi 0248 255921 mufra ba bi si ebusuan no so pacho sense number no so bi 0248 tobo 0248 255921 inti baby a moti yanka bia madaroma na yire so ne de be ka me kan wi anti me de 0244 117399 Sainti mu biem 0244 117399 Uraf be na wotwe mienu ni wafe no atwan ede na ma de afe no yene ni di agro yene ni di agro eno ono so wa kwa so rekra na ne fo no kasa ene wo yesofo ampa anti yene ni di agro pa ena ye ka asem bi wo ha ebi kura wo no asama obebusa na nyo no kura no de to ne yene ne sire ne ma no so ni di agro wo mu bobo no mu busa nti me so me fredi bamba na me busa no questions said ya me kan say ene dia na di wose benku ni achechede na benku ni achechede ena sa achechede we na wonu se we no dia mi ngudi o bi da e dia achechede ya we pa e ba shamo ma yesei pacha o me 4 ti mo ne say na tifi sisi ya 2 oni 2 na tifi na say dia okay onya mfi da di ene mpa so nkomomo a on fe no oh ma fe no ana ndia ma ko break ma fe no na ono no ase na adwene ma sisi so say na me ka kire ya ma bi nsenti ma pa yare nyina wotimi kompa so de o say na kra o de ma wasemwa de bi ni refi ni nyina mpo na wa enya ma ye on feel yare no ma ye ne say yare de ba no ya o yare ne ma ye de
Maybe bia. Kama. Ansro. I do reserve number. So hunu. And I said, I was listening to me. Anya we say. Me say I said I was listening to me. So jamo kan de no so masiri bi. Na on say de ma asem nyina ya areho ne say. Ya kra me ni kra tatai. On kai ni nchi. Ai. Na on kai di onim no. Yes. Na wa firifie. Yeah. So wonam hene. So wonam hene. So wo kɔ hene. So wo kɔ hene. Eno ne ade a ya ahometesem. Pa. Ena onye obi anso asabe onni fie. Oh. Ha obi a wo fie tim. Ne yere ne maka ne ho. Kano. Na saa yare we nti ama onnim ba bi a wo. Ahun say obi kura hunu no ne bedi nkɔmɔ ne ntimi nsisi bibia so. There be. Ka on tumi mo ni di mpo nkyerɛ no. Ana wa kyerɛ no ba bi ofiri. What ye kra. Ne din de obo. Okai ho. Se bi e kwa asɔre no hu bi a kyia me. Ye from James Ofosubo achi. Oh. The call Church of Christ. Wono nko a. And de obo. Ahun say de ma me kan ni di kura obo a obi a onnim no no. Ana won tan hia no no otumi nkɔbɔ ni di nkɔkyerɛ ne sɛ mfiri ha. Mfiri ha. Ahun say nti ba bi a wɔkɔ no hɔ a na wɔkɔ nti asama maami di abeto ye nimu yi. Na werɛ ho sɛm ewo mu ne sɛ anhwɛ a onso obi nim obi a obu nanim tia. Obunakoa. Obi ko hu ni ba bi kura bu ni sɛ bodam ni bi a sɛ be da bro ne nam ne ba bi a ɛnte sa. Oh. Na wɔtwe mienu ni a omu nim ba bi a owo yi. Odidi hene na ɔda hene. Ɛyɛ ahometesem. Nti ya kan nyina no ɛwɔ sɛ dodo a etie no mo hwɛ yɛn no ɛde yɛ ho jim. Na yɛboa sɛ kokoso de ebetumi aba sɛ abrepo ne boshan area ho ekɔ nyankyerɛ ni ase kra ho no mo kra so what na complex ho kra betimi abaso na hompo ba bi nso a esanse ekɔ nwabe ne ho area ho no ho na new site nyankyerɛ ni ase ho no I was yes, Sressafo ne was area holding in and I went cry yakan a bit to me about IPT. IPT ni so for lie. A holding in ya baby, you bet to me a papa. And tea yansre na ye tear for near her for moye. Na some ya pounds. I will come be actually, I mean, I say. What the areho crestry said the end or the afipa pay. On to mean can in our affiliation. Fedia wa fenepa, and common Zuguahoro. And commanded the Ayada Guahoro. And Capapa Fianca ye. And Quadano so afi one waja. And a Busians when you bre. And to your sray, you have often a tear for Yamwa. Nanahima. Nansan Kalura. Oh, you Ansa elder den anunsi die nti ana mema wo bisa ma mi se empaso agudie no ete se ana nyame hye da bo sa agudie ne se emboa ema enkambo sanity eni nti se nyame ya adom se ma me se na onye ne sampo dia bomoden a nyame ya adom ne enya eja fosu a bomoden se abribia no fa ne hye wo yam sabi se ono ntimi manimu a wo dia wo boa cause stress so papa cause senka opia bontini ebia yedani a wodnim ne din boy de obekai se ne yire wo ho sebi one me dai enti say ya de say ne front ho ye okedie je say enkofom eti e mane na ho din sa abri bia e ba wo sha bonhwe ye wani ho wa kasa betra agogoro wa de ho kakra na eno na kakai o hene you know who dey me chire ya mo this wa woka na wo hunu ni awo chire wa hunu this wa wo chire wa hene you know so hunu e da so je so chire besiro se ekoba se wonu ukunu te yate ase e da person jeje wa no fe yo Ebusia ye mami ya asem yi eya wehosem na yesre se picture ya ye de atusu yi si wehu papa no e wo baabi na eja wehu se picture yi o se nipa na wehu no na se picture ya ye de akyere e wo screen yi so a na wafre number no na eja omode ato video na senenti na wafre production line no na waka eseja wehu papa no e wo ha wehu papa no wo ha o sinse bi ni ku no na adwen na enhyeda enkoyie sa enenti no se unhu na ni wehu de wi a obesify de
besi fa a maintain issue no we na wetimi aye de afro na wetimi aba be fa papa no e wo baabi a wo kire se we hu ni nti busia ye mmoa yesi ye mmoa eja ye mmoa nipa nti no mummoa na ye hwehwe baabi a papa no e kira kwan ye de ewo ebusia ha e na meje mu ebesi na meka sa ha egusa ye emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase keche mami esi anything any meeting ebesa so edi nhyiemu e wa ha bio ebusia